onipa bebua ama wonsa konwa no de asem to wa bebua no oninu Akosombo Nkanea ofosu ye boa brantie Akosombo Nkanea nana odure champon Akosombo Nkanea big saforo ono iri oba Messi oninu Akosombo Nkanea eke bro baba na be kwaku Mary Japaye Akosombo Nkanea Akosombo Nkanea adia sami na me fabiem Akosombo Nkanea no doye wa na menene beye se wote kem ne bia empofri mu refi okeska wanfa se ho no nya obi e ma ne so mu kata wadagya so kata wanim guase so wotua ma wa oyo Akosombo Nkanea Ghana man minim se enipa obo saa enwum wei e friend Obibinii Takyi ba mo wu e de na pakan abefa no eko nanso ne nsem a wokan ya wode ye enwum to eto ho ma yen se yemfa bi emo ye bra eno ne ye ne the finest high life DJ a wo Ghana ha DJ KA ene oba na wode the usual breakdown no amaye ene Akosombo Nkanea Obibinii Takyi eno na DJ KA ebe ye hu adije DJ KA wa atu yasinye ni penyi enenya dopa enti odopa obeshi anono onono Akosombo Nkanea wani beji afi onu obayan so afi onu onono awe tutufuo Akosombo Nkanea me da fo buafue Akosombo Nkanea no doye wa na menene fogoto DJ Nyamisha Zuminia na Obibinii Takyi Akosombo Nkanea no any history about why Akosombo Nkanea because e di bebrebe na na wo Ghana ade na odi Akosombo kwa na ede yes anwum we me da zokokoto yema ahwefo akwa abanfamra DJ KA nyansa po channel a ewo YouTube na afi nso mo amohwe yo Armin TV nso yema mo nyina nso money yo any money hwe wobusa asem papa your friend Obibinii Takyi na Obibinii Takyi na oye Ghana high life artist musician obebo nyum bebre ne nyum bi sonson sa brobe odo ye wa na me dono meni obi e mumuhie obahema udo ebekume na okoso bebo nyum bi tisa Akosombo Nkanea ye kan ho asem Obibinii Takyi free mu 2000 the year 2000 almost by 22 years 1999 2000 and odi free mu na ni wo na eyensem bebre ya na mempese meka ho asem kire se Ghana de onim yese ti ya na mempese metrim papa yi na otonwum yie pa na oti amonone esan e wo Ghana na ne ba uja na kire ne akora no so air trend pa your friend Obibinii Takyi junior wow wadi ne si ade ona edi ne si ade ayo so jame wa ko na minya so bia okay aputo oni family ne boss anyum no Obibinii Takyi ne ba pa ni chochomcho kotonwa anoma eni Obibinii Takyi junior ono na odi ni jan ya memfansa akola ne nso etu adwuma ne papa eye so wow na enyum Akosombo Nkanea na obusa adenti no wamfa edin bia na Akosombo ohwe Nkanea na oka ho asem na eno ne define enyum ne title wow chese Ghana ha no baby a yenya ye source of electricity ni free no eya Akosombo eho ne dam ne yeden ewo na enye light ho asem no woka enko enyum ne de etese de obi abube kasakoa ohunu se light ho asem no woka ba se otie enyum ni mu nsem a otimu se daabi enyum ne ye deep deeper entina mebusa se ade wokonya odo bi wa Akosombo ho ana se si anso na watwe madwena asisu se Akosombo no ekire baby a ehan ye den ewo oti ase enu nti obi a obenya na obema wani agi bia ne se nipa ne ye wo han ono no ni Akosombo Nkanea no Akosombo Nkanea oti ase to se onipa obeboa ama wonsa akwa no ndi asem to wo obeboa no ono ni Akosombo Nkanea ofosu ye boa brantie Akosombo Nkanea nana odure champon Akosombo Nkanea big saforo
ono yiri oba Messi ono no Akosombo Nkanea eke bro baba na be kwaku Maria Japaye Akosombo DJ nanto wase enti sɛdeɛ na wusi ka no enipa yi a obubo mu din ɛyɛ enipa bi a homama ɛhan bi ɛba kofo bi abrabom enti kokoto sɛ wotiwe waboa me a woyɛ Akosombo Nkanea okay enti na kyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ okonya odo bi Akosombo ho kɛkɛ dabi but what they gyina ho akyerɛ sɛ nipa bi boa wo ɛma han bi tɔɔ so wɔ abrabom a sɛ nipa no ɔno ne Akosombo Nkanea sɛ deɛ nti Akosombo Nkanea no gyina ho ma nneɛma bebree nti kokoto without wasting my time no yɛmo nwura nwum no Akosombo Nkanea ɔdɔ wa na menene bɛ ɔdɛ na mewa ma wo Akosombo Nkanea no ɔdɔ na menene bɛ hey chorus no ɔse Akosombo Nkanea ɔdɔ wa na menene bɛ nti sɛ wo hia obi na sɛ nipa no yɛ wayɛ meka so ɔyɛ wayɛ a ɔyɛ o papa hunu so yɛ Akosombo Nkanea nti sɛ nipa no ɛne ne nye nkosi awiye Obibinii Takyi sɛ Akosombo Nkanea ɔdɔ wa na menene bɛ den menene bɛ ɔte ase na wotie enwom no afi ne ba befa first verse no tie first verse no say Senya Akosombo Nkanea ade sana aguregu Akosombo Nkanea ade besa ma aguraso Akosombo Nkanea me dofo boafo Akosombo Nkanea no doyewa na menene beye o se senya Akosombo Nkanea ade sa na aguregu baby a Nkanea ni no ya na niema bone na ye den ene koso wo twere konkonkron po kan baby Nkanea ni no ya na niema a enye ene ya ne koso nti so obehwe a obeti esi area mu ha omu street lights ahye na ehye ye nipa bonefuo bi abeden aba be nti obesere aban ne se onfa Nkanea mebobɔ hɔ na hɔ nye den enye kama to de tutu nipa asetenam ye dada asetenam a se uni nipa pa wa brabo mu a esum dum wa brabo wow but as soon as ubenya nipa pa e wa brabo mu no na wa brabo ahyeren to wo se sanya Akosombo Nkanea ade sa na agora agu Akosombo Nkanea ade besa ama agora aso wow Akosombo Nkanea me dofo boafo Akosombo Nkanea odo yewu na menene bewu eno nti se wo ye bema na se wo ba bi no wa brabo mu a menua se sa ba no so mu nkakra boboboaboa wo twitwatwitwaje wo dahia demu a sa ba ne Akosombo Nkanea ena se wo ye oba na se be ma bi wo abrabom na menua ono nso timi twitwatwitwaje wo nkakra dahia demu a sa be ma ne Akosombo Nkanea nti sa nipa no ye toto na se DJ ke mi ntwa no wo se sesei Ghana ha sei ana se bebi ewiase ko no se oba bi konya bema bi na se bi obema ne se mogoa na wo boa na wo se omu use a whole kind of words seven brothers also wanya bi a wanya kwasi ampanyini bi so what I say but na bema bi nso konya oba bi na oba no nso boa no a ono nso se wanya kwasi aba bi sebi wo what I say but wo hwe ensem a Obibinii Takyi eka wo Akosombo Nkanea no mu a eye asem a ye dada setenemu ni ya brabo mu no eye futu sem a enfri ni pa setenemu da what I say because dani dan nyina DJ ke ye nya Akosombo Nkanea wo ya brabo mu emfa ho ne mefa ne se usika na se wudi bia wo bia no wo hia wo bi no kwasem e wo brabo mu sa what I say wako so da form ne so obi fa no pagya wo firi form e de wo gina ba bia sa nipa ne ya da na se etisen a ya free yenkura ase ya ba kurom da bia me say obi won no baba betena kurom wabetena nkran wakote no obi nkyɛn wa abrochire okoduri ohunu ne se ne nsa so na chinti ohunu sa nipa ne nei obefa ne se nei ne hu hia biem etasi bebrebe so oti ase enso sa nipa no ono ne no Akosombo Nkanea wanhwe yie ne se sa Nkanea ni dumpe wabrabo bedum because obi a waye opapa no yemfa boni ntua ne ka wow enti anwom ne kasafa ne ma bebre ho wow to the yenko we your first verse and yentie second verse mate area sinye ni penyina enenya dopa enti odopa obehia no ono no Akosombo Nkanea
wani beji efronua obenya nkoso efronua oni no ware chichifo Akosombo Nkanea Akosombo Nkanea no doye wa na menebe enti Obibinii Takyi ne wife ana se oba bi ono so be ye na Akosombo Nkanea no bo ni din wo na na enyom to ne de kane no omo to nyom na omo bububu din enti untimi se bi e na area na se bi kra obi oboa no wa brabo nza me kokase kokko enyu obi oye oyire nko na ye Akosombo Nkanea betu ba se nipa obo ni din kra na bi a oboa ni fra hyase ti se nipa ne ye na Akosombo Nkanea se adamfo bi kra eso mu a no oboa wa se nipa ne ye Akosombo Nkanea so hono enti no se onipa obeboa wo ama wonsa akwa no ono no Akosombo Nkanea ti no se ewiase nye nipa nyina enenyo odopa na odopa wo behia no ono no Akosombo Nkanea wo kire mu kire se so wani bagye efiri ono a wo benya nkoso a efiri ono a Akosombo Nkanea ene obo nipa waye na Akosombo Nkanea bi din pen a ode ne din ye den e de share ho enti wiase na yetie no se de America no eya na nkofo bi yebonia ye ene ye se batakaria doso enti emi ehunu kremu papa obi nyanko obebua obi pa na so nam kwan obi di na faso nti no sabra ma sa nipa no wabre papa yo da bia ya me kamrante ne maba wa asem eno ana me de beyam fato kire se ene kwase abuo ni wu ekoso edam bo a ekoso stress bebrebe ekoso etan ne mpatuwu ekoso nyina gina ye mrante ne maba wa yesi so a yesi ye edoi obi bepeje obi afira hyase hwese ebra na woni bi no maame no ono na tese hwiu ena mudokoko kakra maame na mpa abada mo fa hasuom mo fa ha mo sene ha wa manani anha wanya na dwen se bia sabi mpraduasa woni bi ntibi kura wo jaawo ono ne de ne sese bi wakohia be ma ohunu ne se bia one ne bebo brada ache by na ewu yi obi papa ne wo no na dwen achi se nipa ne de se de wo kan no oye kwase ampanyini enu nti ne ma bebra aboa ma mrantie bebra sabri omayi omaye mpamu a hu ababa wa bia ne ho ofepa owo ni bibia enso wo se ahyase enam de obi dia ye ne nti no onware biem dating kro bi so na eti biem the same thing koma mema no nso sa pepepe DJ se on se santem a wo kan nyina a wo nwumtu ni mu no esisi na eguso a esisi enti Akosombo Nkanea no se obi beye Akosombo Nkanea na se eduma ekwan ben so na obetimi afo Obibinii Takyi nwum wie so na eja wasa ma Kanea no asa so biem kokko se yetu nwum ni wie achen se third verse no wo ho na yetie third verse na eno ankasa be kire so wo ye nipa ekwan yense se wo fa so wo yi obi bonia ye so obi ye opapa yense se wo ye ne bonia ye na eno ankasa be kirem a kire wo se so obi ye opapa ye mfa bone nye den onipa bebua o ama wonsa ko wa no de asem to wa bebua o no oninu Akosombo Nkanea ofosu ye boa brantie Akosombo Nkanea nana odure champon Akosombo Nkanea big saforo ono iri oba Messi oninu Akosombo Nkanea eke bro baba na be kwaku Mary Japaye Akosombo Nkanea Akosombo Nkanea adia sami na me fabiem Akosombo Nkanea no doye wa na menene beye onipa obeboa ma wonsa akwa no de asem to obeboa no ono ne Akosombo Nkanea enamfo binum aboa nkofo bi chen maame ma ne papa ma ono mu free yefo no ya meka se enye de oni free maame ko papa konko na yewunu a nokre bontinsuni utimi fa bontinsuni e ma ne beboa chen se bi kura de beboa fie ni tina mpanfo ka to ho se yonkon bi chen nua no nti wo se betimi ehu obi a sabi oni ni free maame kura na se papa kro enso emoa ode bebra wabra bomu no chen de oni ni free maame kro papa kro no kwasem nti wo se nipa obeboa ma wonsa akwa no de asem to obeboa no Akosombo Nkanea oti ase na wani bagye a efiro no a ubenya nkoso a efiro no a oti ase enti anwum no de enhye dan nye chenchen ase wodo ho nwum ko bi na meka se memfa ne se eye wodo ho nwum nko a eye afutu sem mo efa odo ho
ene sefa ye dada setene mu wow so enti asam to a unya twitwagefo a oyo Akosombo Nkanea sa wo de car konya accident na amunum ho a baby amemfa nse car ne kohwe bi kura na obi ani ho make say ebi ana onam na abuo se wunya obi ma ne ba beso mu a ohun betimi ato so obi pie film po film no ba beso mu e do hospital a oyo Akosombo Nkanea wow se wo kopa adwuma wo baby wow na wo koduro no ankwa ankoto director na wo kohia bi a security bi no ojo application to wo no waka kire say wo ba e wano kasenti meboa wo no wotimi the application ne de ma director na efo adwuma oyo Akosombo Nkanea se wo te kem ne bia empofri mu refi o case ka wanfa bi so na ye nmunyamfo uni mate fo aya ba ye bedidi watem se ho no unya obi e ma ne so mu kata wadagya so kata wanim gu ase no wotua ma wa oyo Akosombo Nkanea bosume so na me fan se wakatua ama na yonku bi wukura wogi akatua chen no obuan nkofo bebre sa nanso bra obuwa wo mu no da bosume na wakatua ama no o ma aboa wo no obi adane na chi ama wo ukonyo obi na so ma osempo ase fato aduane di na fa bi hwi wabusua na wakatua ba wo de ama no a oyo Akosombo Nkanea wow enwom Akosombo Nkanea emu nsem no no sa wo ye sofo na wo ye sofo ketwa na sofo panyini gyewo because nya sofo ketwa nyina na didi sofo panyin ase emo mba pebeja obi wo na adane ahoye a na emom so so mu pagya won kakra na niema be yeyie na nso nsetimi ko wano a sa wo sofo panyin no oyo Akosombo Nkanea entwitwa ne nantini da biara da sa wo ye oba e na wo fa oba gi fira kura ase sa wo ba kumase abakurum abebobra wo beduru ye no wabusuafo a wo beso ye wo mpo ayi wo niema ato agu abonten obi ba ma bi ne so mu agye wo ema enei wonya ba bi atena ma wonsa ko wano a sa bra na yo Akosombo Nkanea wo yi ne bonia ye nyame betua wo ka sa wo ye be ma e na won so Nkanea wo ne nanenam de dabasa atete dame ase wo wie school wo certificate wo de pa adwuma wo nya bi sister bi ne hu no se da bi me hwe bra yi se di osibiti a me ne tena na me ne bobra e be yeye ene wono wa bobra se ne se niema yi ne se odo ne yonko ma de twa ne mpoa aw yankopon betua wo ka ne so otua wo ka nso a akatua ne mu be yedu pa enu nti Obibinii Takyi nnwom Akosombo Nkanea na se kire no no wow obi obebua wo bia wo wiase bia no e wo Akosombo Nkanea enye sebi mpreduasa oba a wakohia na be ma wakohia na one no edi nkita ho ko okasafa abrabon obi a oboa wapagya wasi baby bia e wo Akosombo Nkanea DJK enwom na se kire no DJK champion menim se asem a waka enchirichirimu a ode ya mayen ewo Obibinii Takyi enwom Akosombo Nkanea DJ eto da bia ya areho menim se nipa dodo na omo fie omo hwe sa video yi ene enchichimu a wodi amai obi akai na asem because ade a ekoso enti nyankopon de onkoso anu nhira amen nimde ene nyansa a wodi ama wo no broni beka se extraordinary enye common sa Akosombo Nkanea ye to na ne yedi enim se odo ho nwom keke but wa mama hu ene se emmom se mehwintimpo na obi egira machi na wosom ema me gina ho a Akosombo Nkanea DJ nankopon shraw so enia na me shraw abusafo ahai DJK Nyansa po TV ewo YouTube momodi aso obe subscribe to channel no na wakamfo ede amafo from amenchia mi ankasa me papa eja dan daddy nyame shraw se djumedi uyi ewo Amin TV nyame shraw me da se yebesan ahia na yedi nkomo obi a waboa obi a ewa Akosombo Nkanea nti entoto na se de biara da bye bye.